Ebe na wotwe abien ni Akuapem TV da biara wɔhyɛ da akɔtena hɔ ɛkeka nsɛmfo ne nsɛmbɔne fa korɔbea Ɔsante Kɔtɔkɔ hene ho ɛne asantefo ho. Deɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ me dɛ. Asante ne Okuapeman ɛnni asɛm. Okuapeman ɛso ketewa a ɛyi pɛbere. Amano kurom ɛso ketewa a ɛso aguare. Yɛne mo ɛyɛ nnamfo firi tetetetete. Kwame Anɔkye Frimpong a wɔne Osei-Tutu kyekyere Asanteman ofiri Okuape. Na Atweasen se wɔnkyi firi Asante na wɔasan aba na se monte ase a adewei no ɛwɔ sɛ Ɔsantehene ne Okuapehene ɛna ɛka no wɔ dan mu. Na deɛ nti na Akuapem TV bɛyɛ na wɔtwe abien ni da biara wɔte hɔ no didi Ɔsantehene atam. Yɛsrɛ mo a wɔn a wɔhyehyɛ Okuapeman TV akyi no wonyae na deɛ ɛkɔ no ɛkɔ bɔne. Medam ase.